Sene Opemsuo chairman say wadaroma eye bema Opemsuo yi no ma Sabronum man no o wa ha ene Sabronum fo so eboni di yi no no wadaroma o ha mo ba nem radwom Independently, that's right. Kofi Asante Mensah. Wadaroma, Openye Kofi Asante Mensah. Na chame. We de say na Eura chame ka no. Ye nhira nka ma na bia. Ne mumu so e wo se ye ka bibi kakra e de kire sebe ye nua oba na na kom mamu se bibi kakra ma to aso e ba na no ne ka se ye jana mawo na wode na sia patem na no ma bibire ho wa kire no mpa cho o ye sa aduma na mai what ma kire mi bia yo ayo na cha me ne e be ka kire na ne se na oba sebe mu sebe nya ado adano me kan na so masa ka bio
Sabiemu, Obano, Nice and Simbi Brewa, Titu Galamsinsem, never hapa. Near Yadi catcher on the say, I know, a quabusuno ubidin sia ed, a bawa used to be brave, Nanso bound to 3 hours by ye, and my boy Bodger was sono, every payano, and they say, O Mamma Pepe, I juma. Tis Galamsin, dear, wouldn't say, Sabi, you ras and tehene, on Pecora. It will bano, and my obi and first come at that. Ebia baba yo boka ahini de tibia obi anu se obidi hina e kaka cry dey ho na afi ntu bi baba ne describe be da na oyiwani no mo kwakoye e de asem bebrɛ fi se de asem bebrɛ ni panim binom enti hwe na ho no a ma fidie bia anyu kro ba bi de obe wo pa na be de wa kwaji ske mu duro e de aba a hwe ya na da afi sebe ura sante hina ubiso a kyerɛ no abaye Sabronum ma hina bete no gamsie no oye ebasa emwa wa hindie no tihwe hoye pa na afi so no koreka wo ma no kore aye adwuma sebe mu ahindie di na say wo de no kore adwuma na wa hwe ni panim na ma no kore adwuma eboa wa eduru ba bia de wo ka no kora kyere no na ekono ono na ntuma mu no obebu oni chie nanso ade chi a oba bedon fisa na asem foro besa aba ada besa ka no kore no de na afiba no tifo no bepo asem de manye ni panim emfa ni asem enye fanto ye nye ntoto ye wo krum ha oye ni panim bebra ebedu bebra na nipa na oye omu hwe ni mu no oma na besa ton o na na de onya kudu no na onya kuhunu chia me no nko ade a obayi ni se ama na wo nso de saa nti toso menu mi nsa na ya na omo adi nkomo so na na de sa asem ba na kuhunu chia me nko ade a owie na se omo bre wo fom no no edi hwe ni nyina ye mesi ai mesi sabi akunya baforo no nya akunya ketwa ye o man hina akunya to man hina akunya no o penifo nyina nsem udi a eye din pa asana aba sabi otumfo anim sanya asem aye din a ema otumfo anim enu diso afa no kra anya adwuma na o manfo no sugu o moyam enu se munyam kwai fa o man hina ye fa asem do otumfo anim no na chese no pebi bebre wa ha wo mo edi man kore emnya adwuma ma o pa na sese obaye o man hene no na bia wasem hwere na duru sebe yewura sante nanim hwere no wasem duru ho e basa emboawo ti oba no adaroma mesere bebre onu ekuma de meka kire hye ho no nso yi pa na ma no kore no enya adwuma na afi so eda eda bone ukude akweside di amane no ohwe na odi hunini eduru memenda da pa anya yekura no efiridu mienu kokura no na adaroma omo ba bia na adawo emo baby anada ye holy bruni beka se holy ema ona nanom efise obekọ mo nchen eno makodi nkita ho ni nyina no ebia na sebio akomu ne mpenefo aka no entimi am bifu ho na o man chechi mu ankyere wa na akwa ebie ho nti nyina hwani ye na muaw na ma wonye den efise basa na ono na nanom kasa omutie odi huni ama o mo aye konkron ama o mo na anya se o ma abaye bi den safa fa otiri ho na memenda da pa de be che kweside no na o hye bebi na o ye no mabi o ye sa wa onye honte tukudu mo ni ma emwa nkomo bi bia o ntie e ba se e ba mistake na se wo ko ho a eni ada no enko ho ha dini na wo hye no so a ebeboa na nanom wo ha timi nka na bebrebe mienu miensen ya nam de makachi ohia me no kore galamsey ene wa hodi a obedi huni so obi holy ama nananom ukude brada da pa de beche ukude meme dada pa de beche kweside no saa no man nyina wo ye ne ya ebeboa mo aye den nananom be hyewma ama aye den ma onya ni munyam so wasabe ura ana nyina ura sante hene enim ama ahini na ye prom de me woka no nana oba odi kakra bi na me ka kire o enne da due ye wujina wabrabo nyina esesa kwa no akase obefiri ha na odu kasiye mafi na esesa ya woni da so na aba saa bre ya wujina ho die kai hu se na no ya ba ya ka kire o so oti apatem titena ho ne yo bie wani yie enhwe ma apatem mu mo niema bi emfata se obaye bia no mfa nwuram osori ya wo hye ofie kuremu abakosem bia wo so usua bia no ma kwamu ne wo mo nim bia mpanifo no wo mo nkyerɛ wo na hu sa na mompa na wo ba no wo betu ade abo akuro no kuro nsesi a kuro bia wo hene nim ho no na agigya kuro bia wo hene ni anim ho no
wontimi nkɔpere mpuntuo nti wo ba no wonya nkɔ manhyia deɛ nanso yɛ ma aka ato tirim sɛ saa bra wogyina hɔ yi anamɔ no a wotua na wokɔ anim ti kuro mpuntuo deɛ mane nhyia ho nneɛma bi yɛndi kurom ha ɛfata sɛ bi ba ha no wohwɛ wadi kamfoɔ no a wɔma anyɛ no nyinaa na so so wohunu anamɔ a wobɛtu na watumi aboa na biribiaa ɛtumi awie pɛyɛ nneɛma bebree no hia ɛwɔ kurom ha ɛmfa ho sɛ kuro no yɛ amane no sɛ wodi wo no asi fam deɛ a wobɛtumi a kuro no ayɛ krabɛhwɛ na deɛ me nua ɛka yi galamsey ne deɛ ɛne yɛka nti yɛtufo ne yɛntu hyɛberɛ deɛ ɛka no fa to wadwene mu ɛnyɛ sɛ galamsey sika wɔ mu nti wokɔwura mu hwe ho firi mu na ma wo nokorɛdie ɛnyɛ nokorɛ deɛ wɔbɛka bia nana deɛ asɛm a wodi kɔma no a wɔdi nokoro wɔka nokorɛ ɛma wɔ biaa na ada hɔ ɛma wɔ mu a wɔ mu no ɛtena manhyia hɔ agye wo tom sɛ wo ne yɛpɛ wɔ no ɛma wɔ mu no wɔ mu ho da wɔ mu no wɔ mu ho deɛ na kyerɛ sɛ ba a woba no wɔ ma hunu fa so bi ɛwɔ so na ma yɛ wira so sante ma wira ɛma ne nu no ho sɛ wɔn so bɔ akyire sɛ yɛmfa mɛtena patam na afei nnɛ yɛsɛ ɔmasi bibi nkyerɛ wo kuroman no hunu sɛ animonyam a ɔhyɛ wɔ no ɛma ne nu no ho da ɛwɔ sɛ ɔhunu sɛ baabi a ɔpɛ sɛ ɔde gyina no ɔhunu sɛ ɔgyina hɔ ampa na deɛ woyɛ bia no watumi ayɛ amena wie pɛyɛ deɛ meka biom so ne sɛ kuro yi da galamsey siiyɛ no wohu nneɛma ɛsiiyɛ nyinaa seesei a watena nkonnwa no asɛ ato sini wonya ba sɛ pɛ bi bɔ bi poma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wakonnwa no ɛbɛnya ɛdɔm amwoma bɛka ho nanso tena se a ɔmu ayɛ du na wɔn mu ba no ɛma obiara nya n'adwene sɛ deɛ ɔbɛsi biribi akyerɛ obiara no ɔde nkontompo ne n'adaade bɛbɔ anim gyina hɔ pintin ma nya kokoduro sɛ ɔman hene firi sɛ wohwɛ aman hene bebree a wɔn akokoduro ne wɔn no pɛrɛpɛrɛ yɛ nti na ma wɔn no akonnwa no ayɛ kɛse nti sɛ ɔpɛ sɛ Sabronum akonnwa yɛ ketewa deɛ ne yɛto gye wada wopɛ sɛ yɛ krabɛhwɛ deɛ ne yɛto gye wada na mmom ɛsom na meka atwa toɔ ma wo som no animu nyɛ sɛ woba ha na wakɔtena koma se ɛbɛyɛ bosome na wonsi ha woba ha bi akɔtena nkran bɛyɛ bosome mmienu na wonsi ha na kuro na wogya ma hwan ɛno na hia paa sɛ wɔ sɛ wɔma ana yɛ ntiantia wo kurom ha na wohunu wɔ m ha wo ɛnyɛ nwanwa sɛ bosome bɛyɛ mmiɛnsa bi akora no wobɛbɔ dwa wɔ ha na wo kuromafoɔ no ɛhaw a ɛha wɔ mu no nneɛma ɛha wɔ mu no wɔmde abɛto anim na ɔso ɔhunu anama a wɔbɛtu enti ɛnya wɔ mu agyegye mu manhyia so saa ɔwɔ sɛ woba yi wonya kɔ manhyia wie sɛ pɛ ɔwɔ sɛ ɔna ayɛ ntiantia wɔ manhyia nneɛma bi a wonim biara na woba ha deɛ wonim no wobusa mene me nuanom nyinaa yɛbɛkyerɛ wo ɛma nya wo sɛ nya w'adwene sɛ menim na afa hɔ biribiaa yɛsua akonnwadie no ayɛ te sɛ sukuu pɔn wokɔ anim na wosua na akɔ anim na wosua nti kakra mɛka kyerɛ wo sɛ ma akonnwa no ɛnyɛ krabɛhwɛ ɛma santehene nu no ho da na ɛma wɔm so a wɔm de kɔɔyɛ sɛ yɛpɛ wɔ no nnipa no bebree na nka yɛpɛ wo ɛna wonyaayɛ wo wonyaayɛ na ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ woanya nti wo ne wɔm yɛ aka woanya nti wo ne wɔm yɛtwema nso ɛmmoa wo ma wo tirim nyɛ fan na woyɛ wo biribi a wɔtumi ayɛ nti no fa no kurodie akokoduro ɛne tirim fan fa bɛdi akonnwa no kakra a mɛka no no Panyini Asante a woba wode yɛnka kaseɛ biara nka ntenten na ɛde yɛn a wɔbɛsa abɛto yɛ manhyia hɔ na kakra yɛ nim nso asan aka agye akyerɛ wo afutuo kakra mde mama wɔ nie yɛdi kae me nuanom aka bebree na deɛ yɛdi kae ɛwɔ adeɛ wɔ sɛ wosuro wodi buo ɛma no ɛne Nyankopɔn woyi nyame firi hɔ a ɔba yɛwura Asante nsikadwa Kofi adeɛ fɛ no entam kɛseɛ ɛna ma yɛ nyina yɛte a ɛyɛ ɛne mo ho yɛ ha sei ha ka bɛyɛ dɛ na nka yɛbaa na ma yɛwura ntam kɛseɛ nti na ɛne yɛwɔ a nti fa buo ɛne ani die adeɛ ma ɛfata ɛwɔ ntam kɛseɛ mfama no deɛ tɔ so biem ɛyɛ wo nkonnwa a ɛwɔ ha ɛho mpanyinsɛm ɛkwan bɛyi ne fa so a yɛto kuro yi din Sabronum
a kwambay and a fast one and an anamba chichi cray a man ne a drew sweet. Unkunya a kwambay and fast one soon kunya. Yes, there could be a Bible more sabi Nakakenka Bible. There were mania, yes, we know. The minimum can come be our. The Santos of him, a your own mind. And Nesabi, Ubia Pempuntio, Ubia Pencoso, Ubia Percent you create board Diana the whole way, Ubia day. Near Pensania main in that way, Chromodia. A quambang and the first one, Sabi Ubeti and Casa Sabronum. A Zeno Croby Crow, Sabi Ghana, my friend Sabronum. Ah, never him po. Nana and Opemsuo winning our money, anything. Jumadia there will be the pa. Jumadia dear, who will be the papa. Was or he knew we and I made a bahano, name him her. Me bahanam titi munsa na munsa dabi. Kure ensem wo man kasa. Unu an wogina wonyina obi esungu ne mbe komo hwe wo mo. Enso wabai sabe nimdi a Nyankopon de ma wo. Ma wo de ko tranka de bo bra chichire ye. Ama na agina no. Sanim ukuro be sanim. Na sabe enso obia so kakra. Ye bodin etum na gu a enye. Ye bodin so hyemra so a eno so nye. Nti wo ba adwumade de e bi da so. De san to so biem ese bedi hene na honya wo hene o. Wo bedi hene na ho aye wo hene. Sabi obi firi na fuom. Oba ya nana wai adai mamin kasam che nana oba pona na oso ne kantan ene ne sekai. Oba hia na wa tu. Na watie sabi nim die ne kasa a wo de brewo na wasone so na de ye se wo de bu man no watas na de bu man na maka bebrebe mde kakra a mo so na mde to awoso tabi wo dwumadie pa wo dwumadie kase di na mo yi uba ye mo mu no mo ho ya kan akwasida ne dabai ya kan da pa ene den akwasida baba ade beche ama akwasida na ba ne fe ne sa da pa no aya da memenda no ne fe ne da pa menu yi kan wo be kwadem na wo de ade na eko ni nyina wo beto ja akwam de wonkonkonnwa dem nyame boa na wo si bibi kire yewura wi be be bu ne ma nyina asan de ahye wonsa na da na wo kwadem no ene e be kire wo ne ma e wo dem ho de se wo do nsaka de se wo do nsaka ni nyina be bie so ne de akire wo so ba wuni ja ase wuni obia ene wo ne akomi ne kwa na aka se menu ana kan ye no wo ba ntempa na no obobi asa kono mu ne be kodem akwakosom na menu am so ka bebre na krom ha de wo adwuma pa ti ebonya mempa ya ma no Nyankopon de tumi na ma na sebe yewura Asante so ahira so de aka ho na wonya tumi no ade abedi wo hene ana ye de yan kan tintin bia na asempa wo he ade etia na sebe ye fombo na enim samasa ye fura enya no banedie eduru obehwe agu nti efutuo kakra ede be ma wo fat bon toma na no na fa yo kete ene usumiye ana wo bai ene me kwa bia asaye me nwanwa hwe doma ene wunti obia twa hia wo sa ay kama enya mi minti na wo ba ye enya papa nti ene wo ba wo wunti ene na obia ba ba hwe na ye basra wo ema obia enu no ho se basra wo ema obia enu no ho na menya me nko amafa menya me nko amadi e de asem nam ka obia bom se ye funu ba ko mo de na de wonya de sebe obohu ni su no ohu ne ban de wo yeso so obohu ni su no ohu ne ban san se nipa hunu ne ni agro anso na hwe a ohu se de wositie esa ko de oni mbobo ah go de se wo se go mi enko na ba fasoro ebe ro se wo ya de na se wonya de nti woni ni san ye no no se akwa de ball kra ma na sebe ontimi ento atena bere de ball ama afoforo biem ewura Asante ne mo se munum de be si nanim inim de ene na adom ene ne mobro hu ama ne Sabronum e ba badwo a e de aseda e ma sebe otumfo se etu abebeo nyame nhira no pa de na mo nyina hira wo o mon kan ho no mo
nsu ahodo atwa ha nyina wachi enhoma ahodo nyinara nta wachi yenim se bi nyankopon atubofo nne abegyina ma sante na hira ye de aba he de ye said ya ma so de obeye biara enye nkunimdie enye nhira enye adom ena ma amansa nyina hu se nipa ye yi ni se be we boafo e de nyamnam gyawo nyame nhira wo ibe na de bi akonya Kofi Asante Mensah. Yes, Ramo, Casa Manodi. And as a cemetery Casa. When you're doing or Bessibi Viachra or Mino. Me Kofi Asante Mensah. Hey! Obiakino. Esa mo amuja ha ni nyina obia anko. Me Kofi Asante Mensah. Barima Kofi Bediako Nana Neme. Nana Ankoma Nana Neme. Me wafane ose dasebre ogwekru ose kufu otoso mienu. Meka Sabronum amentu se me de periperi yo ose yo ene nukwade bebu Sabronum se Mr. Insio jina menum kadi kasachre me manfo a me to Sabronum amentu.
What program? When I this scream, Ejuma, I'm Afatana Asa. Almost ever see me better than that. So we are not from one of them. And we are, and you read the sum a crop on Baba, about someone and I'm a create and into a part again free. And in that, no decay, channel my own decay. And I'm paying for. Nana, Chirediabo, a Chirakuru di Kuruno. Misakira nana awiyo anopo awiyo anajuo misayi yade ofremya meba samama meto sabronum amantuo me nana kwabra nkroma apraposi dukuro enam sompa me de besom nana sanana frem awiyo anopo na samama meto amantuo Aje Boadu. Nana Aje Boadu. And I saw no name, which I mean, Nana Aje Boadu, Bokru Edicru. Meka Saboyina Amantio, sir, Miss Nana, Miss Sayya, or Frema and Ajo, a view in Siomo, Meba. Mamma, me to Amantio. Your touching you. It's that a mental come into. Says more, a real more. You say, yeah, say my ma, I made a match now at the pa. Say my child at the pa, to amend you. I'm watching. Yo, me man for edikano me de nase kese de ma utwedi ampon se wahwe enso waje ya bamba ede afa ade fefe a yehui firiwa ye de nase me de nase kese so ma Asante Mensah otumfo ose tutu otosomienu medanase se ne ne ehu nyina ni nyansem no ama saade we etimi abaso efiri hɔ a sabonman odo a machre fitida me ye madwen se me pese me fro sabono Omahine akonyen bro adwene nte aso so me eya me trawa me say na ede na mbeduru sa mpempenso yi machre odo me de Nyankopon edamase me hyebo se meni da so meni adisuade hu bia se na meye betiwe peja Sabronum mai akokan no yebefa so na yaye enye me nko ama hoden na me de beye me hia obia nkabom yesi yekọ akon ye wia ye nyina ba na nyina besiesie ekuro no obi beti obi na so yem free akomem emfa enche na yentimfem pia Sabronumai na biso nka asantemai Demase